Yada say yamu akwa bebiem ne yamu achemra Adom TV Badwam dwumadi so. Yada Apostle Dr. Nita Ekutegwu ase ne nkranhyensem a wode amaye. Anopai de de bro no de todwa mu bia wo beti ne adehye ya wo mo ewo nyenkyene ase wasante. Mantemu akrofo ba won mu so de tuo wo mafie mu afie mu nko a yade sansem no ebebro. Yabakwa akohwe nipa ensia ye ne won mo epra esan ensase homansotwe ye ekoso wodomi abra. Eno ne nsem na no pay mede bro Adom TV Badwam kase o share live on Facebook/Adom TV Extra Go TV 119 DSTV 280 ko YouTube search Adom TV 2 kwadomonline.com nsem weni nsem bebre so ewo ho mede afia amankwa tamaklo afia ne die mienti se de nsem ni chemu ankasa etie adehye ya wo mo ewo nyenkyene ase wo kwada so mansimo wa santemantemu se nedie wono mo enso gujam den fi se akronfo ye tuo da won kon ho ebowro mo fie mu to hye wono mo esoje won niema efri wono mo nsem Adom kase ekọ ho ene ebinu mu a ene akronfo ya ba won so edi nkomoyi 30 yada nti ye hu apakopa no se an Robert abaye so nti me biem se tiwani metimani a hwese nipa mi no mo se face mask na omba ba akukura blantain na ba akunsu kura pompassion ne pesa na om se ja kan utito opeja utie bobotu ska we na msi ska bia ni ha nti kiki ho na om se memfa me cap pesa na mso cap papa bia ni ha ho na ode ade bo me ha sei na me ha so aye nso om bo me pa om ye funsu nyina om se sai ska ho om fa almost 26,000 eko ai om sa me man so funsu nyom je esese om so sika wo mo sa ni nyina diska om fa ne fia no na eko be 30,000 ya report case no so yente ho hwebesi na ye kasa yi enwachi na Adom kase ebisa timamufu a wono mo epatam se higher new site no wo manfo no nyina hu se obi a wo ba ha bia wasida foforo ba ha bia no bia na wo sika na bloggers nso so wo ha na omo we nwuma kwa animu no businessmen nso so wo ha nti ama bi se nre bia no amafo no wo yentem a omo monitor se wiase no a nipa ni fie no sakro no semre ta akoso pa na so yenya obia nti de akoba no se fie anadwo yada no na obetie na kukukuk ye ba de ba chi na se krono akoso ha a se dan menu ano ka no kaka kwa branche amane bo asantimante Meka se ni pensia wono epra na fo mienu ntokwa akoso domi abra ene danchra nkromienu bi e woga south mensimu e won kramanta mi hu ni nyina no ye nsase hu mansotwentia kase yi etwaso na ya mpase ashale di squad na ba omo ne nkra na ekun kitase kan kontiba ni unye meniema nti akiri no musa ko ye omusa ba bi omo ba no fe de etuo ni de omo ba ne de omo si free cam a obi a mba na wo ho market nim ene unye meniema ni nyina omo tututu direct straight chese enya de kitwa mba no obi adwane ye obi ni wo ogina ye onipa ba ko no nso womode sekan bi etwitwa no James Comey enso de nsemsi etudwa de agina no ma banana boys bi ba ho say ana gina mpanyfo say akora omo ye ntoko ekromu ha na yentumi stop wom ka chom say yenim nti se bibina ya omunya abotre no mo di sika ba pa anu ya problem no ansa na ya dware yakọ di aja ye ka no kwapo wodo mabra choba operator Justice Obin enso e de atudwa se mi enwo banche nko a enkwan kan ho me mama me ko tete kwa almost 700 cities ni nyina se mu di abaya so pa serious in ho because say me no me kasa isi am fra me say ko Kaswa market hospital na wati me wife ba ta ono so alu asha koda ho no onyem obewu next week de na akoto na no pay taxi man de no ko osuru Osofo ya washagu mesia so Haruna Idrisu nene Wapao Institute of Chartered Accountant Ghana Governing Council for fraud na wodi ato won nim se womwa ba wabei into ketase share ne proye enfree enwumesia mu akase etwaso inclusive and in the interest of the profession and the Ghanaian public. I see your role
at the heart of the success of any effort by government to combat corruption. Accountants are at the heart of it. The leakages, the over-invoicing, and the under-invoicing can only always be revealed and exposed by you. Do so for the Republic in order that you can guarantee value for money for the Ghanaian taxpayer in the work that you do. And it's important that in your case, integrity is not an optional value. It is at the hallmark of your career. Adom TV Badwam Casino so na Cape Coast Metropolitan Mayor ye George Justice Arthur na wose oni assembly and nananmo ka won ho aboma ba tan no mo abibi nti wo mantumi nko school no ahwe ama watumi de wawura school dem. The issue about school, no, about do I have a priority? But man, the nano, but I sure one there. So, also, that may yet now, me if we are good boom, and another get a boom. Now, you to be at the school. Yes, it's just Wahano, Yabe. Let me hear on my pain, none singing. Yabe, community biara. Our women sing. School no onyimono odi yetumi yanye community nempefo yake yan ho bom na school no otumi oba community no ama mmofra me no wonyi no wetum wate oye nhoma sua ase odi kura wo eku ya wo nukro ye sansu etufo hene e wo abura wiomoa ye wo abura traditional area efa sa akwanya no so ede to mensini no animu say kunya wonanto wa oba chako asanze no oba school denias Inta yenya bende nesu hokra na owie a na okọ primary grower asan na better na school bibia yi wona adom so mofo over 400 no we now want to buy it's not fair it's not ma o come out mama me catch me here there omombo na onti nesu ma mofo ma. Yeah, Guswa Wangumasiamu Adansi Asoko Education Directorate no ne Conference of Head Teachers of Basic School aka won ho abom wonu mo cheche ni ba ya na dwuma yemu ano wonam so ebu ne namu no wakoma ne sika 25,500 Ghana cedi se onye na Konfanoche Teaching Hospital operationer yesi ebeye no onye na onfanye. Together we realized that there was a need to come to the aid of our sister, our daughter. In fact, who got ended in the line of duty, I think some 2 years, 3 years back. And we just feel that there is a need and it is time because of what she's been asked to pay. In fact, the amount is over 212,000 Ghana cedis. That is to say, formally we would have said 2.something billion. And I think we've done our bit. We wish that by this media and this medium, some other people will see the need to come to the aid. Na no si ya pe na cheche ni yi a wonu maye na doye no e da wonu mo ase se waka won ho abomu e de SK ababedum no ekodru ye no me district director edi animu ene teacher fo ni nyina akeka o sa ase ejeje ntoboa breme a eye 25,500 cedis e de breme na o de breme no mani asopa na so ye sika ye je no endru hu ba bia intimesre ankran bia mediadesre dia to obia nim Ministry of Education Director General obia sa obia mra memuam na amuntimi be madoye na mintimi nkoye sa operation we na mintimi enko madwuma so nsa anko kira de. Ghana National Education Campaign Coalition so SNA basumko dumiensa oswafo hwe Ministry Education so wono matie so wonye hwehwemu emfa curriculum a eye kindergarten dikosi basic 6 no onji tumpa umbo abaso na ni nyina mu no nya no nko a oso wo monkomro sa enya niema hodo betimi aboa ma adehia adekire nso ayakono. Yehu review of the curriculum no na ayeye na kakra if you say maybe a etwa mu na aban a etwa mu nyina encheye
omo so be review curriculum no na omo ye review no even textbooks na was omo de ka review ne ho no textbooks no entumi amma mfie bebre nti na mofra no kwan omo fa so omo sua de ni teachers ne de na omo an omo fa kwan bi so a omo hwe ansa na textbooks no omo print ne nkakra na nka de ye hwe nim ne se enka ebia sa curriculum no yenim ekwan a afa so a ebia enya impact wo ya adesua ne ya de kire ho nti nka wo senka yedi kan hwe se curriculum na etwemu no ye analysis ehwe se ehifa na ye akodru eboa ye anase ya mboa ye na se bebi wo ho na amboa na nke ho ne momu no ya hye mu kena. I'm hoping say enye se omo san be hye ade foforo bia se biem sa na che se textbooks na ya print no na nsenya na enche ye no na ewo se ye san esesa no esan eye foforo biem ni nyina eye sikasem na ye ba basic school na already no gaps bebre wo ho ewo se ye hwe na ye siesie nti eba se ye be san ase sika asan kwakọ print new textbook for new curriculum as to whether say omu to miss sanimpo omu betumi de enho akade nyina aka ho no eno so eya ade ba ko a ewo say we ya rehosam mabayo a wonya mfieduo no emiensa ne jashe no amenne wato na nanom nsiedo wo aboduabo ye no wo bebie ni anua so bekwai mensi mo wo Western North Mantam. Mfanse me electrician mo aboduabo nti me bag bo machi a me kwadwo nti meti ya ne se omo tiatia we nti akire ma adwene kura ba so se bia light na omo dum no na omo aso no na dey sa problem ne ba ben no na se enye light no ko omo nso te ma me koyi light na wo ho ni nyina afiri ho se de be ya nka power ne ba entimi nya yi ti akire na wo se ye bowura jam na ejana no ayede eti ejana e petrol na gas na ahye akwala na cylinder wo ho na petrol. Sandra Danso papa Elder David Boateng hwemuse no wafuo mu na wote sawe wusemi a odi mirika eba ho nso oba ye na bibia hyedwere ba ne baba no so eka ho bie ditetie mu an se ye ba panyini abaya panyina wo ye nche be se bosome miensa ne kakra mu ono so akaje no mama eja na hye sisi ano me be hu in fact ano edi ti me hwa aboafo ne ejamfo modern a anuti enye sanka me bai kranka menim de metima ye me ati me bai nyame adom onkola no ne maame na aka nde omu nyina wo na ye ba panyine ne de nyame agene nkwa Anya no so na Adom TV Badwam kase emfansi hasedan koma emre ne adaje a wode ma ye wada wo ma ye de ubonkrata no ne online de to so twen ye yenche ye famra